Order for me Mwakwaba eba ATUNA TV. Me pacha ya modeshia waba pa oba kono fo. Ekwa ya bo aba ko pamia minie. Oba wo de me ana wo de asem. Pesa me chese ofa muso wo gya me so a wagya asade sa na tie. Gibre na gi wa se wada agina de dem. Den dem akomponya ba bia anya de enwu. Fabresto si wo nchen na tie me. Ensem a me de ye de ebre wo kronom dwom. Me hu dwa akoma se amu akono ese kronom dwom. Pacha ya frame ekwa ya bo aba pa so di de sen. E pacha frame ma metima. Tema papa bi. Tema ba akopɛ. Tema ba akopɛ no side, tema ba akopɛ. Me pacha odi dwanfie se ni. Me pacha o, ena me de me ton ye be mfie be dumiensa ni. Ene se ni ache. Na first ya na wodi dwa no, eni nei sonsonya se na abam wodwadie ni. Sonsonya abam de dɔɔso pa, fi se first no. Na me kura sika kakra bi de kofa nam no na me nyanam bebre sonson abem no ne wo kura sika te se de kura wo kwa enam yom ne bo den omo se petrol ni ade kopo omo se de ben sam na ye bebre nti ne kura ye kokura ye ntimi nto ne ade abedru dwa so no so a ya hyehyɛ ne se fefefe ya wo hu yi obi begina wo busa ne bo anu wadan na ni enipa no wonyanka wo pepa nso so ebo ni nti enema nkoyi tiano de wu sami asana tie adwuma ne de nsonson bebre Tema ba akopɛ wo se first ya no wodi dwa okuta sika ketua bia etumu di dwa bebre ba se no se de ne emansi kɔ no ama edwa no nsonson ya ye den abam gye so okuta sika kɛse ɛna wodi adi dwa enti me pa cha wada roma sa empato e se no me pa cha sam patwa we de 40 cedis patwa no 40 cedis de kura me 40 cedis na Simon no nso so Simon no so 20 cedis na kotodwe no nso kotodwe no so ba ku ye 40 cedis kotodwe na ne ye to no 7 cedis bobo no ai ne Ghana etu mirika papa no obehwe ase Ghana etu mirika o na Ghana behwe ase se bom kotodwe ye to no 7 cedis bobo hwe no ene edru 400,000 Aden dia pa na Ghana mpanyimfo amogie. Dia pa na mogie amamo amanyi tu mirika sa ama wo amanyi tikose ya wa hwe ase ana magimani so. Na sa me ba kata se mepaja Ghana me mpaja ne da wada hwa na wawu. Me mpaja Ghana da me mekura ya boa because me pen kwase asem. Ghana tito se ya mo mpanyimfo amowo na tikwa no mo na mepaja Ghana me mekura ya boa me mpaja no. Ma mi nti wada roma ama ni nketenkete uyi ne sei. Me pacha ma ne nketewa we ndi me yi no 95 cedis fi se me makoto no ba ko 1 cedi ti me be yi ne nan a ne chese menya 1 cedi e wo ho ena nam we so e fra no konsua no we na nka first na yi so anka me to ne be 15 cedis na nka me de age 20 na 18 cedis ene we e kura makoto no 40 cedis this is Ana tira se nyame anim no kura pe me ma mo ba akwahoma nketenkete so nyame anim maso papa o maso papa because ese na mo ekonsu anwe no kwantum nyankwan this wonya ama ne kakra me kura me pe na mafrafrai manya police aba manya superku manya minkuru ma atum finfin what ase na akoyi sikafia sa no manum di akoba akwahoma sa wo yire beja wo mo se Ghana fo man powerle ni nyina agina makwa homa mo ye mo se chi kase sabanti akrakura di nansa ana mo di yi akwa homa bottom den sa akware so banti ya akwa abaji ya ni so enotema enti se pa ni ye be ye den ndi e be ye ni se di aduro no ye sere se ye nyina ya ahoboaboa ti se o man no de e kɔ no se ye mpanyimfo no omu ye bibi boa ye ne se be ye yi asabe ye temamfo no ye hunamane ti so omu ye bibi fa ho ne be ye yi dia empanyimfo na omu wo so no omu adaro omu nye bibi mfa ho man na ye se ye ho kyere ye jo sadie me ya me nua ba tema papa bitima ba akopɔ wakunu no mudwom o kano no o se mpanyimfo munye bibi nya den emfa ho e kyerɛ say petrol no ya te so 3 times say petrol in fact say no me fa ne say aba fam enso adwadifo yi kwa moma droba fam so monte lol fe ne so ni nyina so besem ni nyina ba besem make us driver ni bi wakwa we yi akohoma fia enti onim se de adwam si adan esikɔ enti ano no me di watam so anu kam se wa ba me mfom
me fomoy be me jimi fo kwase na esura akohomabo because obedwuma ne ma bo den me kua ye bo a meti ho a menum ye medei menum se jantre ne ahemu de de wotum ko isi kafe amama akohoma me jawo etika chese me sura walejaye awalejaye kwa wusura wunya kumpa sa na te mama me 50 na me tena won chabra o ma 200 a day na me tena won chensa me patcho subscribe me nyema pa mama nyema me nyema subscribe mama ATUNA TV we are na wa share amame na obia ye den enya bia ye den ahwe e yo man yi mu nsem lollipop ba ko pe ye bo asia ma me de bro no mame ye du besi ha nyame ya admada sene ye besa ba na niema me gusua na o man panyini kasa se eniema be ye den e be ba fom ye de e kan bia ye den ewom e wo Yesu dim nyame ma wudwa wate